I see ya. Oh, Patafo. Opanya Pada. Yeah. The Sigana Sassa. Munya Bimaya Sassi Muankuma. Efisaya Mumuna. Patafo the Fury Aba. Oh, no, did. Eradi Uma one so on. On the Baba Virgin. Eradi man, a free quiet. 80 will be Simisa. On the way for the mobile. Now, so Sana Osia about that 40. Now will be so grass Simisa. Now, Bromoni Raya Basa. On also Sana Osia about that 40. Oh no, I didn't have. Sena Basa Betia Kedia for. Bebubu daddy adabai. Now you sumu akuradia bie. And it is our boya. Yao batian your pata for. That's a boba toya so. Also bet your pata for. And if it's so, Yao batian or pata for. Ah, now for so craggy. A hobby now was say baby. Yeah. Professor Patafo, man of God, Eradi Shirawo, yeah, Patafo, Eradi Shirawo, yeah, Professor Patafo, Yamawa Yiko, Eradi Shirawo. Prophet Patafo, Eradisha Udabia, Maya Mofira na Fedia Menini, Miwuru Difobia, Otesa Patafo, Akadesi, Afira Naba, Oshane China, Patafo. Okay, you are very good evening to sorry, what am I saying? Very good evening to you, not you are rather. A very good evening to you, wherever that you are. This is Opera for TV. We actually live on YouTube. Yeah. Abigail Michiao Doreen Sewa Brefo Michiao Paula J. Big ups to you all. Michiacha when you marry baby I will be ano. Michiao. Oh la this one no matter unka. Samuel J. Keep your comments coming. I'll read it out to you people. Mensa Richard, it say, oh, Kofi, Eva Dubois, Higaba, Apostles of that to say, I believe so. Here, Mr. Moye Yamia to me. Samuel Abuaji, Samuel. Our English madam said it's not Samuel, it's Samuel. Samuel. Hey, boy, my baby, or brofo pa, and you. A job ending. Brofisu so I intimi antini ye papa. Reverend Joseph Jima, I'd say, Kunadu Mary, I'd say, okay, if we are more, you Elizabeth, Andrew, Robert,
Robert don't call. He say, "Ose Papa, please, Ghana need prayers. Very big one." Dear ya. Dear Tina Ghana here pai boy. Dear neighbor. Linda, I'd say. Linda, they also are stubborn. Awa, maybe I'll go any. Mekyia mu nyinaa anwummerɛ yi yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛdi nkɔmmɔ ketewaa bi ɔn ɛnu sɛ amanfoɔ mmra line so no na yɛdi nkɔmmɔ no awie na ɛkɔ fie na obiara kɔda. By the way, my beautiful mom Elizabeth Odru, how you doing? Hey. Eric Bernabs. Yawofori, how you doing? Let's say, Chairman. Nse bibi abako beyi akra. By the way, I forgot to ask you, where did you do? And you marry more Ghana shares. Where did you? Bo opata for dear. Me nyani di you. And come here, send me ku free gari, but my men me free gari na chedodo. Then you me call and I say na me. But I say so mehwɛ kwan a mɛfa so a kyɛ sɛ mɛhwɛ sɛ anwummerɛ yi sɛ menya biribi adi a bia na wode wadidi wanya fufuo bi ne akranteɛ bi ne akokɔ bi mo a moadi ɛmo no so mekyea mo yɛdeɛ yo amagema wanya banku ne tilapia. Okay, well ɔpatafoɔ deɛ sɛdeɛ aka na mede te ha yi. Hey, Eva, you ate potato salad. What do you eat? Jame de gari, on say ye de ni bi eti potato ponu kura intimi ntona tato na ta aba. Eti gari na e fa ne sa akra susu. Nim say one day Awurade be bie kwan ama me. Minim say Awurade be kwan bi. Mommy. Oh, yes, I believe it. He said, one day, Radi Bishirami, Minye say yaw, that. I know that one day, the great King of Kings, Yahuwah, will bless me. Josephine Boateng. Mekyia mu nyinaa Americafoɔ mo yɛ. Mekyia ɛyinfoɔ mpo Israelfoɔ. And Israelfoɔ lie we so ana no ma amane. Amajima said that mansion was built with chicken change. Oh, of course, it's a chicken change. It's a chicken change. Well, akakra be and crime for more like with Michiamo, voter region for Michiamo, Kufudia for Michiamo. Mr. Jacob Tum for say o Shiram. Na oyi ahokyere mfiri ma brabo so. On pipa mo niwa mu nisuo. Kumasefo nka ho. Nkranfo Kufudiafo voter region temafo Cape Coast, Takrade, Isrim Northern Region, Ebono, Nzema,
So first na 10 regions and aja Konfankuba yi why 16 years and 19. Well, I don't even know. And 10 regions, apart from Ashanti region. Ashanti region kwa na nka mo maka nyina Mr. Awurade ama mo ate. Awurade mie kwa ama mo. Na Awurade ntre mo ahye. Awurade mani enye pokuya maje usuo na te sey Grace Wilson. And I know me papa sofu bi wanyini. So patafo pe manson pa o na saying me sa na metie. Patafo pe manson na say oh yeah, of course. Sa na metie. Me ntokwan ko na de atete me na me de anyini. So imagine you are dealing with a troublesome person. In Tianumre, Mashira, all the regions in Ghana, me you come as a phone call feeling. America for Mr. Radi de Mamwati. Adie bi ebema Donald Trump do asi play ma ba Ghana bia me twam. We de Radi honhom butu so America. Wa won krata asem enye yie. Mr. Jacob Tumfuo ne osoro honhom se omomwa ne nyan krata. Adie bi ebe ya akwanhia train, akwanhia ka akwanhia amane bia metwam America. Me fancy go America nyina do bia kra se Urade nyuna se. Makana yeho Canada for mo amudi machi wo Canada ahokyere ohia kwada na tete metwam UK for ade bia wo ye bia na mehira nsa no adwuma so mahohoro ohia ne amane bia wo awso sika mu ana ahye metwam mesere Urade nhira e de ma more Arab nations, more Iraq. More Iraq for Kyrgyzstan, Uzbekistan, Kurdistan. More stand for nina. With mo share nyankopon nyina se. Ade be yem petuwo or how ni amane raden kai mo honum. More Dubai, United Arab Emirates, Qatar, Saudi Arabia, Saudi Aramco. Qatar, Dubai, maybe biara wo biara. Mr. Urade you know this torso. Say Urade emani simu yi. Afe mu amuwo Israel. Israel for line so okay na adwa. Okay, Israel for the mu share Jacob Tumfuo nyuna se. Ade abeye mpatuwo ni ani nguase matwam. Urade honhom nya kese wo mo so. Omo masundwie. Omomasundwie. Masire nhyira de atoma bra boso. Germany for okay, and Elizabeth Andrew. Germany, more Germany. Germany for mechiamo. Odo country ba na mabo mpaya mo. Germany for mechiamo. Misre Urade nhyira eni asundwie de toma brabo so Urade mani nsimu yie wo a wo Germany abontin bia odi opatafo achi Urade empepa wani wa mu nisuo na wonyi wo hia ne ani nguase mfiri mu so. Okay, James Edward of Spain. Urade mesre ma Spain fo mesma wa honhom de ko Spain abontin so woni di machi betwe won kra de hye wunyuna se amane ohaw kwada na bia matwam e wo Spain abonten so wo a wunya adwuma nye Urade ma wadwuma aba amane Urade ma wonfa areho ensa ma wachida Urade ma wo a wo Spain upa unya bi yamishira mo mo amwo France kone France fo nyina mechia mo anwumre
Jerry Justice mu nyina mekyia mo me de kɔne point of contact mesrɛ onyame enwunu ɛde na ho bambɔ de ma mo eniguaseɛ bi ne ahokyerɛ bi a obi odi makyi wɔ France na mu biara na yi wɔ frem anadwe onyankopɔn honhom a wɔ me so empetro France abɔnten so obi amaneɛ yare bi da ne so awurade yi mfrem Augustina Donko Thailand for mesrɛma mo ate Thailand amaneɛ aban amaneɛ ka akwanhyia mpatuwo akwantuo mu awerɛhoɔ ne abɛnesie Thailand abɔnten so me electrify ho nyinaa me de Jacob Tumfoɔ ne electrify ho awurade mmɔ ho ban Cecilia or Ireland Ireland for nyame hyira mo mesrɛ nyame asomdwie de ma mo sɛ adeɛ bia nti a ma mo kɔ hɔ nhyira yedie adwumasɛm awurade ma mo bi awurade ma mo sika ɛma ne mu so sɛ ne bɛyɛ a motimi de bi asiesie nyame ahenni mu awurade nhyira mo nyinaa wɔ Thailand mo a mo Edinburgh Scotland mepakyɛw mede mo gyina Mr. Swansea okay mekyia mo Scotland abɔnten so owura wadaroma mede wo maba w'anim sere nhyira yedie ne animonyam de ma wɔ mo tumi bia ne wo bɛdi asie wɔ Scotland abɔnten so mebrɛ tumi di ase brɛ nkabere wiedie ne ɔsɛ yie tumi sere nhyira de to wɔ maba bom awurade nhyira mu nyinaa awurade nhyira mu nyinaa awurade nhyira mu nyinaa Dr. Odro big man mekyia wo na sɛ bibia bɔkɔ deɛ bibia mekyiakyia wɔ anwummere Augustina akɔ a ɛte sɛ mekyia wo kunu champion nso bibia bɔkɔ awurade nka mo ma me wai na awurade ma mo nkwatenten a ahoɔden wom na anigye nhyira wom kumasefoɔ nka ho okay mekyia mo nyinaa okay, back to your topic of the day. When you're bare 60 years, aircraft bacho on kahon with me video nation na we emrantie ne mabawa nkomo sanity asofo amola we su nyina mesre urade to me mam wate urade yi ohia ne ahokyere mfiri mu so na nsen asore na Sam Star collection no so atete enye kra ni kwasa so tesa nsen collection ne mayi ti me masofo minua no masofo mesre urade de mam adwuma de adin ti collection no so sa atesa na mama waso so ayese ti mesre urade se urade nka ho na urade ntwe dom free apuye atifini anafo emfamere mu urade yi aboafo mamu abraboni mu ani nyamdwuma na mo yenim urade mamu adefo a mo nsam wo bi na mo kondo urade asem na mo de beboa mo amin shira mo okay ebedin komo afa onipa asetenam na fa wo pen no paper na me adoma ekena so yebesa ahia on subscribe ya no subscribe to this channel and I say untitwi so ana wo adamfo bi oye broni ana wo ye African countries ibi Nigerian ana wo ye Ethiopia wo ye Ugandan no ntitwi a mepa send no eye Rhyme TV link no na won subscribe wo hono se ne be ya wada bia no ye di video tumu a on betimi aya de ahwe na me hira mu nyina Robert Donko who the was no my and no cry abrewani incline and cry incline the abrewani abrewa okumas incline the abrewani wo okay, big ups to you too. Now back to what I was saying. Ade a was oti aseye nie
enipa bebree asachra omo say omo afa Awurade. But somewhere along the line, they make certain mistakes. They make certain mistakes. Now, because of some mistakes now, Obon says somewhere in their journey to the zenith of heavens, most problems are erupting or quaning. And the basa ema omunyame so no enkuwie yie. Ade baako a minim nie. Minim sɛ Kristo Yesu ɔso na ɔkron ɔso sene ade nyinaa. Na ne tumi nso yɛ kɛse. Na ne mu onyam nso yɛ kɛse na ne nyansa ne nimdeɛ da ne tiri mu no. Emu eni hwehwemu. Ohwɛ adwene ne nyansa. Ene honhom a na ɛwɔ Kristo atifi. Deɛ na ɛwɔ ne mu. Deɛ na ɛdi n'akyi sɛ ɔdɔmbarima a ɔde bɛnante asase wei so a. Hwan na yɛ ne sɛsofoɔ? Mose mu bae, Abraham mu bae, Enoch mu bae, nanso ɔno mu nyinara no. Obiara nu ha ɔyɛ ne sɛso. Ɛkyerɛ ne ban ne ne su sɛdeɛ osi teɛ. Enti abra Yesu ba asase wei so no. Ɔnante no ɔka ahenie no ho asɛm de kyerɛ nipa no. Mistedi Yesu na brabo. Di ɔmatwerɛ no Bible yi mu ɛne deɛ wayi afiri mu a mehu sɛ Yesu yɛ very careful na ɔyɛ very calculative. Ɛno nti na ɔmpɛ sɛ wɔn mu edi n'akyi no ɛyɛ n'akyi difoɔ no ɔmo bɛyɛ mistake na ɛbɛduru mmere bi no ɔmo asan afiri ahenie nim. Enti wo study Yesu nsɛm kaeɛ ɛne ne nneɛma bi a ɔyɛ a wotim sɛ Papa Yesu yɛ very careful, extremely careful. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ mistake biara na akɔyɛ suntidua toɔ ɛde ama n'akyidifoɔ. Nti ne nkyerɛkyerɛ a na ɔde ma ne nsɛnkaeɛ sɛdeɛ osi ɛnam nanam fa. Ɛno nti metena ase hunu sɛ ɔpatafoɔ ase abɛti metima Awurade. Ɔno nso na sɛ memfa dɔm mmere no. Ɛno nti sɛ meka asɛm de akyerɛ obi a meyɛ very careful. Meyɛ extremely careful. Especially sɛ yɛba in the literal world a sɛ onipa no onipa ntam sɛ yɛdi agorɔ de a metumi aka asɛm bi a but abra metena ase ɛwɔ Yahweh atumi mu ne ne dini mu na mesɛ me de ka asɛm de akyerɛ nipa no meyɛ careful. Wo study me a meyɛ careful. Mema entro ento metɛkyerɛ mamu ɛmfa mpirikyi nkyerɛ nipa. Ɛyɛ saa ɔtwe aseɛ no bɛtena wo mu. Ɛfiri sɛ okay, John 8:44 na ɔse atorofoɔ nyinaa gya ne ɔbɔnsam ɔne firi asaseɛ no wadi atoro saa yɛ naadaa ne azaa. Ndi saa naadaa ne azaa no memma bi mma mabrabom na magyina yɛ akɔyɛ ɔtweaseɛ no gyina yɛ. Ɛno nti Yesu nam na ɔka nkwagyesɛm no Yesu yɛ careful. Enti ɔka kyerɛ ne nsɔre ma no afutuo bi a Yesu di ma ne nsɔre ma no me piki bi na me yɛ sɛ me de bɛbɔ bra na eduru mmere bi so a me so me de bi bɛma makyidifoɔ na deɛ obetie na sompa mu no na watie. Deɛ tie ne sɛ Yesu nim sɛ onipa bie ni hɔ obetimi akɔwura heaven abra sika ɛnka ne ho da. Ai me na maka asɛm wi nya abotre ne tie me makyerɛkyerɛ mu akyerɛw. Onipa bie ni hɔ a obetimi anya enkwagye awura ahenie nim.
a sika enka no ho agye sɛ wo a wohwɛ me no wogyina ahwehwɛ mu na wohwɛ wo image na abɛtɔ ahwehwɛ mu na woka kyerɛ wo ho sɛ onka no korɛ enkyerɛ wo ho na abɛtwa wo nipadua ne wo kra entoro na sɛ nyɛ saa deɛ a deɛ mekan no wobɛte aseɛ ɛfiri sɛ ewiase nneɛma nyinara sɛ onipa bɛtu mpɔn onipa ani bɛdwie ne pɛyɛ n'ani gyeɛ ɛbɛwie ne pɛyɛ o wobɛnya nkosoɔ ɛwɔ abrabɔ no anya asomdwie ayɛ a obi se sika ɛma asomdwie obi ɔkasa bi ɔboa yɛwɔ kasa bi wɔ hɔ a ɛyɛ asikafoɔ ɛna agenerate saa kasa no sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmbɛka na atɔ mu ahiafoɔ tirim na ɛtɔ ohia ni tirim mu a ɛbɛ discourage no na disorganize no na amana lose ni focus a ɛsɛ sɛ wonya no wɔde pɛ sika wɔ abrabɔ mu na amoa lose because imagine say sikani a ɔwɔ sika no te sɛ ewiase sikafoɔ Jeff Bezos ya ɔware nnura yɛ osɛlɛyi Warren Buffett mo Bill Gates mo Elon Musk mo andani mu ɔmo India na sɛ wohwɛ saa sikafoɔ wei na ɔmo ba abɔnten na ɔmo bɛka kyerɛ sɛ money does not buy peace and I say money does not bring peace ubon sɛ wo ohiani na wo ni bie no sɛ wote saa kasa wo ya na atɔ otirim na afei abu abam sɛ ɔno osikani kura wase sika ɛma asomdwie nti wiase no kura no ha me ho no me ha me ho ayɛ den saa kasa wei ɛyɛ tactics a asikafoɔ no de tu ohiafoɔ tirim sɛnea ɛbɛyɛ a ube remain poor na obi a o remain poor bia no or you're spiritually incapacitated, physically limited, that person literally lives a restricted life. Ubia unisika onwachiro abrabo na awoboro uni ahoden uni nyina so eye within parameters bi na unisika utimi operate within. So what you say onipa nisika ati said ye waton ne fa ahodie enti wo steady Yesu a ene Yesu enkasa bi a Yesu ekeka ye de kire enipa ansa ne wo firi asase we so a mani gye ho pa. First one, Yesu make sure say otwene nsore ma no tie nie Yesu o make sure say otwene nsore ma no edi o mani si eye osoro foforo a eba eye de osofo bia ka se heaven no nemom owie ye no ene osa tu wo mo fo ka kire wo mo se omummo omuhu modern ewa abrabom tienie omummo omuhu modern ewa abrabom na eniema omu ye bia no entimi nye enhira emfama wo mo. Eti Yesu live a typical example miensa e o Bible mu. First one, eduru humeda na esese Yesu ya asori mpo no o ka kire Peter say onko epum no onko to dra fish na obeyi no omie nanum na gold coin bi ewo nanum a onyi no onko na ni gold no na oton a ode bi akotueti omu Yesu omu ho aka anya sa oman ne beka kire omu say oma evade tax e kire say Yesu mpotimi apostle ministerial works ama okopesiu epesika ansa na watimi abaye nyamedwuma enyi na menua ba menua bema osofo maame ana osofo uhia sika ewa abrabom uhia bibi uhia sika ewa abrabom de etoso biem Yesu nam na okoro one promise na chidifo heaven ko an edisa wo ye sofo na wo ka kire won sole man say
efie, mobile phones, rice cooker, TV, bibia eye adijinjan a one ye fair enough to eye wachidifo. Se wo ka kire wachidifo se ema omo mpe asase su bibia mfa na omo mfa omani ento heaven kwa so a one ye fair enough ama wa sorry ma ifiri se onipa bia oni sika bia no ni heaven akwantuo no ebeye diama no ifiri se yen enipa yetete ensori dem no a ya chiche yemu ebi ko ensori different no adwene bi wo yetirim se boni a etua aniwa nko a ne yeka ho asem ebi ni se obi akobo adwaman ebi ni se obi akobo krono ebi ni se obi a onom nsa ebi ni se obi a omu ade obi ni se obi oye pride arrogant or whatever sa boni we anase obi odi nkonkonsa obi ohwie onipa odi bi moja tuwo sa boni we nku ana yani eden etua nanso so emma wure mfiri se Jacob tumfo na abie na no aka se adwene ene akoma a eye entanta no ere nhunu wono awurade na nimu nyam da enti which means se obi adwene ye ne ntanta anase na akoma eye ne ntanta e wo nyame ho a wadwene no saa adwene na wadwene mpo no ori hu nyame animu nyam na obi a wo hu nyame animu nyam so no untimi wura nyankopon ahiniye mu da tieni o se wadwene ne wakoma ye wo ntanta untimi hu nyame animu nyam na obi a na adwene ne nakoma be ye ne ntanta bi aso ne ho kyere no efiri se wonam ahokyerem wonam ohiam wonam atetim wonam kwadanam wonam ohaw mu a die enipa kan se wunyame no owei eye den a se wo ye Pentecost ni o Assemblies of God ni o CAC ni o Baptist ni o Roman ni o asori bia ukobia no once abekwa amanie mu no enipa bebusa the whereabout of the God that you serve. Eti abra enipa ebusa sa question ni nyina no na edisintidia to eba wakomam na ahyase ne ebu abam na ahyase na ma ore ho ewa abrabom enti Yesu ba ye no oye careful say ewiase awunyade ewiase empempena de no abra yete asase so na yenko heaven ne de wo ye den sania wan untimi yimfiri wabrabom enti because of say untimi yimfiri wabrabom ntino eye very necessary ehunhia ade ma onipa prekope se sania man obre no opepi enti abra Peter ekọ Yesu hono ko busa se owura dia ye di wachi no ede be pa na yebenya eye die na yebenya abra dia ye di wachi no ede pa na yebenya na Yesu so sekere kakere ne se Peter obi a odi machi biara onka hunu se apart from heaven na me de be ma no tieni apart from heaven a me de be ma no di owo dan baako obenya dan mienu di onya eyire baako owo yire baako obenya eyire mienu di owo sika bi ewo ho no ebeye nhira aye mohu bebrama no eno nkyere se eba eyire afam no mu eno nkyere se uye kristoni a obetimi aware mienu da bi enye sa na twere ne kyere na Yesu pese o kyere se adie bi a wo bia eye material thing na ubefa no wo asase wo esu bia enam se udi wo nu na chinti no saa niema no ebeye nhira e de ama
yɛnhwɛ biribi ɛwɔ Bible nim na menkyerɛ mu adeɛ bi bɛsɛ mekyerɛ mu adeɛ bi na I don't want to mislead some of you people. Ene yɛwɔ evangelist foɔ bi wɔ Kumasi ha ene ɔmadi akristofoɔ nwamo ɛfiri sɛ ɔmo ma akristofoɔ ɛto wɔn agyapadeɛ ɛtu gui na ene ɔmo deɛ ɔmo atotɔ cars ɛdɛm ɔmo asisi fie ɛwɔ nantwie asisi adan akɛseɛ de bi ne ma han ɛyɛ investment nanso wɔn anka nkyerɛ ɔmo nsɔre ma da ɔmo ma ɔmo nsɔre ma ehunu sɛ saa nneɛma no nyinaa wowɔ bi a ɛso ni mfasoɔ ɛno nti sɛ woma saa thought no ɛtɔ wo nsɔre ma tiri mu a ɛno ano no ɛbɛdi wɔn dɛm ɛbɛma wɔn abrabɔ ɛnsi wɔn yie nti Yesu hunu sɛ asɛm bi efiri onipa no mu ba na ɛbɛtɔ nipa tiri mu biara no ɛyɛ two options either sɛ nipa na ɔretie wo no ɛkɔhyira no anaasɛ ɛkɔdi ne dɛm nti Yesu no yɛ very selective and very concise ne nsɛm bi a ɔka bia no ɔyɛ careful yɛnhwɛ biribi ɛwɔ Matthew chapter 19 nipakyɛ wowɔ Bible no wɔ hɔ a fa wo Bible no na yɛnhwɛ biribi Matthew 19 Bible no deɛ ɔwɔ ano no fa meɛnkɔ ne yɛnhwɛ adeɛ mekyerɛ wɔ adeɛ bi Matthew 19 mo a mowɔ ayi no so na mo atwerɛ gu a verse 27 to 29 tie nie Matthew chapter 19 verse 27 to 29 making kind Bible na ya no mo atwerɛ ɛde agu yi na se ha de ama me ɛyɛ no matwerɛ de agu ase okay matwerɛ de agu ha no me kyerɛ wadeɛ kenkan ɔsen ahopɛkyire tie nie sɛdeɛ yɛ nuanom asɔfoɔ no bi epirikyi sɛ pa wo ho akyi no hwɛ nkyerɛkyerɛmu a Yesu de maa Peter ɛfa ahopɛkyire ho afei hwɛ wɔse ɛna Petro bua se no sɛ hwɛ yɛgya yɛ nneɛma nyinaa hɔ abɛdi w'akyi ɛdeɛ koraa na yɛbɛnya verse 28 ɛna Yesu si wɔn sɛ nokorɛ mese mo sɛ mo a mabɛdi m'akyiri yi awo foforo no mu no ɛda a onipa ba no bɛba ɛbɛtena n'anim onyam ahengua soɔ no mo nso mobɛtena ahengua dumienu no so abu Israel musuakuo dumienu no atɛn enti which means Yesu adi nkan aka kyerɛ ɔmo sɛ mo bɛdi m'akyi ada onipa ba no bɛba no mo so mo bɛtena me nkyɛn no mabu Israel abusuakuo dumienu atɛn which means ahenie na yɛ New Jerusalem na yɛ heaven na yɛaka ho asɛm no ɛno mo wɔ kyɛfa wɔ mo sɛ mo bɛdi m'akyi deɛ ɛtɔ so biem hwɛ verse 29 ɔse na obiara a minti wagya afie anaa nnɔmarima anaasɛ nnuamaa anaa wagya ɛna anaa mmaa anaa ne nsa so no obenya no mmɔho pii na wanya daa nkwa afa wate ase enti Yesu hu sɛ wagya nneɛma bi hɔ na waba abɛdi wɔn n'akyi a automatically adeɛ bi a wɔde abɛdi n'akyi biara no ɛwɔ sɛ ɛyɛ nhyira ɛde ma wo ɛwɔ sɛ ɛyɛ nhyira ɛno nti sɛ onipa bi a ne ho kyere ne biara no most at times no ɛyɛ a na wakwan ɛntene because yɛyi physical kora firi hɔ a spiritually nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnyɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnyɛ obi wɔ hɔ a ohia nti no nneɛma a wodi kɔɔ mu koraa no ɛho nte nneɛma a wodi kɔɔ mu no ɛho nyɛ den ɛnte because obi wɔ hɔ a sika a wɔde bɛnoa aduane adi koraa no ɛɛde ma no nti ɛyɛ 10 cities 20 cities bi ne kura no nti ayɛ no atoto ɔtotɔ nnuane wɔ mmɔntene
bia na nipa na ukoto edi won ho no ono so odi efunu hu nsuo no odi ye aduane no wakwaje bosum bi asase ya ma ne nioma bi se onfa ngu na aduane nim se ne ba ya nipa baba beto eno na wo so woto enti ohia ne ntinu ne ahokyere ne ntinu ahu se 20 series 30 series no enti bi no aduane enti ya no wudi ko mu ukoto sa aduane no wa abonte a enam se nipa na akwan mfiri nyame ntinu wo so wudi a efi no ene honhommɔne no ebetena mu obi wo hɔ a adom bi ewo ni mu ntinu abonte aduane odidi no eno ama adom no egya no aye de adum tie ni ye me no udi nkomo bi anwumre and because of that ntinu Yesu ye careful Yesu o ye careful o kyerɛkyerɛ ne nsɔle ma no enkyerɛkyerɛ papa sɛ mumpesika o mumpesika ɔno Yesu nim sɛ sika ɛho nte enso wɔ sɛ mumpesika na wampesika ewiase no kyɛ sɛ enipa bedi wani ankasa ɛwɔ wiase enioma ensa sɛ ɛba wamfikyire no enne bɛba now we can John chapter 21 me patro bio Bible ne yɛhwɛ ade bi ho John chapter 21 tienie John chapter 21 verse 1 to 14 me kan kituwa bi no wati ensem bi o say yei akire no Yesu yi ne ho kyerɛ n'asuafo no biem ɛwɔ Tiberia po ho na sɛde oyi ne ho kyerɛ yɛ nie na Simon Petro a ne Toma a ofrɛ no Atane Nathanael a ofiri Kana a ɛwɔ Galilea ɛne Sebedio mane n'asuafo no mu baanu nso wɔ hɔ tienie o verse 3 na Simon Petro se won sɛ merekopo ɔse no sɛ yɛnso yɛne wo bɛkɔ na wofiri adi kɔ kodoɔ mu na anadwo no wanyi hwee na adeɛ re ɛyɛ akye no Yesu begyina mpoano nanso na asuafoɔ no enim sɛ ɛyɛ Yesu verse 5 ɛna Yesu bisaa wɔn sɛ yanom moanyanam anaa obuaa no sɛ daabi verse 6 na wɔse wɔn sɛ momfa asaw no ngu kodoɔ no nifa na mobɛnya bi ɛna woguye na empataa no dodoɔ nti na wontumi ntwe asaw no biem verse 7 ɛna osuani a Yesu dɔ no se Petro sɛ ɛyɛ Awurade a ɛna Simon Petro te sɛ ɛyɛ Awurade no ɔde n'ataadeɛ kyekyere ne ho soɔ ɛfiri sɛ na ɔda adagya ɛna ɔtoo ne ho hwee ɛpo no mu tienie o verse 8 na asuafoɔ a aka no nam kodoɔ kumaa no mu bae na wɔne asase so nware na ɛbɛyɛ basafa ɔhabɛ 100 meters na wɔtwe asaw no ɛne mpataa no tienie verse 9 na wosi fam no wohunu sɛ nyansrama a ɛnam gusuo ɛka sɛ nyansrama a ɛnam gusuo ɛne paano verse 10 na Yesu si wɔn sɛ momfa nam a moyiyie seesei no bi mmra verse 11 Simon Petro kɔe na ɔkɔtwe asaw no baa asase so na mpataa akɛseɛ 153 ayɛ no ma wɔdɔɔso saa deɛ nanso asaw no antete verse 12 na Yesu si wɔn sɛ mommra mɛka mo ano nso asuafoɔ no mu biara antumi amisa no sɛ woyɛ hwan na onim sɛ ɛyɛ Awurade verse 13 ɛna Yesu bɛfa paano no ɛde maa wɔn ɛne apataa no saara verse 14 yei ne mprɛnsa so a Yesu nyane firi awufuo mu no oyi ne ho kyerɛ n'asuafoɔ no
verse 15. And now what did you know? Jesus says Simon Petro say, Simon, Yohaniba, udo missing yenum. Or say no say, Annie, Erade, unim say me do. Jesus say no say. Se udo me dia, enya yene mi nwama. Tieni yo, udo me dia, yene mi nwama. Verse 16. Jesus say no say, empreno so say, Simon Yohaniba, udo me. Or say no say, Annie, Erade, unim say me do. Jesus say no say, Shemi nwan. Tieni yo. Busa ho say, edi enti na Yesu busa Peter sa. O busa Peter because na Peter, o kan John 21 na o say, na Peter dani na chi, edi ma Awurade. Enam ahokyere na e wo ne sunti. Se ohia ehia wa kwan entene. No kura ya wo ntanka bi. Tienie no kure wudi agora wo ye oba ahokyere nti bema bi a undeserved ono beda. I'm telling you the truth. Ahokyere nti de bia ya me ka say every woman in this world, every woman bia in this world a potential prostitute. Tienie every man in this world a potential criminal. Every man be a potential criminal. It is a way or ba. Now kopu se o yonko baby. Oni be me bi e twempana. Oni be me bi dida. Enye wo ho se wo de wo ye han bofo. Enu nti sister we de wo ye gamanfo. Sister we de o mu no ho. Na situation e bi a wakom ewo ahokyere famu no anhwe yi a wo na wokɔ mu a wo de yankade beto kora na wo mpe nti e ma yeka se oba bia ye potential prostitute emfa wo ni unipa ban a wo ye se onyankopɔn anso mu na akade ne niema a open wo nsa anka. I'm telling you say papa hwia pa bi odan kwanchen ene obeda. I'm telling you. Udi agro say adri mpo ewo dua so na adri wo sika no o sister ma me no nana me ma sikani ebia na wo hwe na sikani ye enough a ahwe ya obekwa ma adri ne wada sa na be mate be ma bia wo ye osofo wo ye hwan wo ye potential criminal adintia se onyankopon amamu a wo be ma no we are kromfo by nature. We are politician, we are kromfo, we are software, we are kromfo, we are ohine, we are kromfo, we are medical doctor, we are kromfo. Every man is a potential criminal. The entire bema be a potential criminal and say. Senyami amamua uti adwumam enso bobo adwuma no krono. Amamua we are driver, obebo o driver krono. Tienie wa hwe ya obebo driver krono. Uye medical doctor wa hwe ya adwuma na ya no bebo mo krono. Enti me kama sem say every man is a potential criminal. And every woman, no matter how holistic Jesus you are a potential prostitute. It depends on the conditions and the environment that you live in. Tienio, enuti Yesu hunu say, e was so chine sorry man. E do o madwini sisu say, e twase o mo bobra. E twase o mo ye bibi. E twase o mo di o mo ye bibi. Enuti say, wanfa wanye bibi a. Wanye bibi a. E bedru mre bi no. You might feel say, Yesu anase onyankopon wadi unhamo. Nenso so empanyini say, ade e di sika ye no.
Udi moja ya enye yi. Na de edi moja ya nso no udi nsuo ya enye yi. Enti ye wo problems bi wo ho a ye go through in the society. The problems that we are going through, it typically means the assistance and the help of money, not the power of God. You don't need the power of God, but you rather need the assistance. You need the help of money. You need money to attend to you. And Yesu na ka kire na suafo. Yesu na ka kire na suafo say, "Me nuanom mo amudi machi." So Peter obie ni hono a owo gidie siri Peter. There is nobody in the Bible who has faith more than Peter. There is nobody in the Bible who has faith more than Peter. But when you read John 21, even Peter backslided because of difficulty, because of hardship. Ahochire no onyanti Peter odani na ti mawrade. Because of hardship, Peter backslided. Peter turned his back on the work of God. When you read John 21, because of hardship. One share ohia any ahochire ntino. Wow. Ubekwa koto situation bi mu. Ubekwa koto amanie bi mu a ebema woni nyankopon ntam ekwawa. Enti de bia me ka kire me nsole ma se onipa bi be ka kire wo se fa wani eto heaven ko aso na emfa wani ento abrabomu nioma na emmobra ewo ho a sa nipa no ne nkire kire enyina Kristo akwan so efiri se Kristo no kura se mumpesika Kristo kura se mumpesika. Now let me show you people something. Let me check something for you, okay? Let me check something for you people. Let me check something for you. Bio Bible no. Mo amohwe mi na mo mie mo Bible no. Open your Bible. Tiedi e me kire wade. Open your Bible to Luke, the book of Luke chapter 16. Luke chapter 16 verse number 9. Luke chapter 16 verse number 9. Luke chapter 16 verse number 9. Wa obetim ni pato chiregu comment section homa e na obi etimi so afa. Na we have few minutes to bid goodbye to ourselves. So Luke chapter 16 verse number 9. Okay, Luke 16 verse number 9. Listen to me attentively. I'm reading it out. These were some of the sayings of Jesus to his people, those people who have actually following him in life. Wasi ahunya dia kwampa tieni yo. Ahunya dia enam kwampa so. Ahunya dia enam kwampa so. Inti tiedie Yesu eba beka. Ema na mo hanum ntie. When your sister years yankomo we me so nka ho obetimi akoda. But omo 18 to 59 years obetimi atie. Luke chapter 16 verse 9. Tio di okaye o say ahunya dia kwampa. Verse 9 o say na me nso me se mo say mumfa ahunya dia a entene no bi enye namfo na se ehiamo a wagemo akoda afie no mu. Tiasema Yesu ka kire no. Listen to the exact things that Jesus told his followers according to the book of Luke chapter 16 verse number 9. Or see, muso mumfa ahunyade na ehon tene no.
Yesu nim se sika ɛho ntene enso wose mu nkofa bi kone kofa bi ne se ehia mo a sister wo dai ka so na wo fie wura pese otu a we enye Holy Ghost asem we a dying problem enye Holy Ghost asem eye sika problem wo hia sika wo store enye Holy Ghost asem wo hia sika e dia renew store e dia age store sister abrabo bi o light bill o water bill na ye dia beto ho no upa ye fasting 40 years 80 years 90 years Holy Ghost ometuada if you say eno enye Holy Ghost asem Holy Ghost won use electricity enti se wo a wa use electricity no wan kasa koneko ekokotua enti Yesu ka kire o mo se mo hwehwe ahonyade ni bi minim se Yesu se onim se asofo bi beba begina ho akeka ensem bi dia sel ma agere se sika eye wiase afefede watch eye wiase afefede usi efie a eye wiase afefede oto asase a eye wiase afefede eye adigingyan na ubeja ho akọ eye nokore but abra utiasi uhia baabi a udi utiri beto tienie abra utiasi uhia baabi a udi utiri beto abra utiasi uhia akokọ nkwan uhia abunabunu nkwan uhia enkwampa ahwe agu nipaduam na wanya ahoden uhia enuro papa uhia food supplement food nutrients papa na watimi anya ahoden me pacho hon konkunu onye ayi calcium hon konkunu onye calcium hon konkunu onye potassium onye magnesium onye aluminium onye copper onye zinc saa niema we nyina hon konkunu onye bi enti se uhia aluminium ewo body uhia copper uhia zinc uhia calcium ewo nipaduamu a me pacho hon konkunu upasu onfa mrew enti Yesu ka kire na suafo ne se minim se obi beba begina ka kire se we die enye kwampapa enti wo die ahunyade na amufi se enye kwampa no pebi nefa na ada amane beto no enti no se na se ehiamu a wagimu akoda efiem enti ada amane beto no ada ohia be kire wo no ada ohia ebe kire wo no na sika akosolve the amount enti de bia me na me kan ye me se ohia ehia wo a oyire onfa ne ti ento okukumu da if you say ohia ni bia bema bia no kire ni bia na kuma ebo debt eya o mo ko hospital o se makuma bo peri enye peri o wakuma ebo debt na akuma ebo debt no oba onfa ni ti nto so da enti esikafo na maadi wo muti eto o makuma enye ohia ni enti abrabo na nkasa no if you can get happiness abrabo so benya anidie ebewie opeyie na wanya asundwie wa abrabo ma you need money oba bie ni wa odi ni tibeto debt so I say makuma bo peri oboa enye peri eye debt because bema we free bibi di amane yire we free bibi di amane ma eka na atwa ho ahia enti wakoma ne gigi saa baabia ohia wo bia no dede wo ho enti wakoma no ohia betena akoma ni mu a ebo gigi ebo gigi ebo debt saa bohu yese na akoma wawu enti tie ni ye enti na obi odi machi bia no mempese metwa ntoro de akyerɛw mempese metwa ntoro de akyerɛw mempese beka no kore de kyerɛw na boa wo ho sie boa wo ho na Yesu kura se yemfa ahunyade a entie ni bi ahunyade no sister se wodi
Kristosom a enye papa say Paul eka asɛm bi na saa asɛm na Paul ka ye no ɛyɛ ade a ɛho hia paa yie ɔse Kristosom a anasɛ nyamesom a ɛyɛ papa na adwene ne nyansa ewom eti which means ye nyamesom ne bi wɔ hɔ a ɛnyɛ papa adwene ne nyansa nim nyamesom a ɔsɔfo ebegyina pulpit so aka kyerɛ wo sɛ ka efie ne saa nneɛma nyina ɛyɛ adigingyan tugu abrawunim sɛ ofiri yɛka ne sɛn oyarefa ɛkɔ taifa burkina ɛkɔ cantonment ɛkɔ kantamanto ɛkɔ osua ɛyɛ ka na ɔbɛtena mu no ose saa nneɛma we nyina mentwe me ho mfiri ho na mɛyɛ dan no mafiri oyarefa akɔ cantonment ofiri oyarefa akɔ madina ɛyɛ a wobɛtena kaa mu na kaa no so no asɔfoɔ no bi ayɛ ne sɛ ɛyɛ adigingyan ɛnyɛ enti no mɛmpɛ bi mfa enti ɔmo de ehu eni suro ɛna ahyɛ wo mu enti wontimi nde wo ho na wabɔ bra enti akristofoɔ na nsuo yiri fa wɔ mo nanso so ebia enka mituufo sɛ mo ani mmere mo bra enka wo so cantonment no enka laboni no enka airport ne range hɔ no ka bi kura ka wotimi kɔtena hɔ ke nsuo tɔ a wo a wote cantonment wo fa ho bɛn nsuo tɔ a wo a wote aburi people no so wo fa ho bɛn Pediase Lodge area hɔ nsuo tɔ a wo fa ho bɛn wo a wote osu nsuo tɔ a wo fa ho bɛn nanso so no wote ɔfankɔ ɔnsɛ yɛ sɛ wo fa ɛnkɔ ɔfankɔ ɛmfa nkɔ wo se mɛkɔ enti nsuo tɔ a na ayira fa hɔ nyinaa so woya nsuo tɔ a bɛfa hɔ nyinaa ɛbɛte awurade anɔpa ni bɛka ntɔkwa anwummere mi ka ntɔkwa kuro ne se wofa ɛnkɔ ɔfankɔ wo se no me deɛ mɛkɔ hɔ enti nsuo tɔ a na ayira fa kurom hɔ nyinaa enti ɔmo te ɔfankɔ no nsuo tɔ a ebi nkɔ ɔmo fie no ɔmo adɔgye so ɔmo de abrabɔ ne sitie nanso so honorable minister MP no ɔte hefa ɔte cantonment ɔte rage ɔte laboni ɔte trasaco ɛna ɔmo build empires and they are enjoying life ɛna aka kyerɛ wo sɛ sika deɛ ɛyɛ bɔne nyinaa hini ɛyɛ King James na ka kyerɛ ɔmo sɛ yɛn twɛrɛ mfa nhyɛ Bible no mu sɛ sika ɛyɛ bɔne nyinaa hini sɛnea ɛbɛyɛ a enipa te sika din a ɔbɛdwane na yɛn yɛfa akyire ne yɛapɛ sika na yɛde adi wɔn so TNO people are enti Yesu yɛ very careful wo deɛ fa ne sɛ odiifo ɔpatafo me yɛ ɔtorofo fa ne sɛ me nyɛ sɔfo papa na Yesu so a ɔkasa fa sika ho na according to Luke chapter 16 verse 9 ɔsɛ na mese mo sɛ momfa ahonyadeɛ na ɛho ntene no bi mfa masa fa bi na fa gyae sɛ wosɔre a wokeka sɛ bɔne nyinaa hini ne sika no na ɔde fa bi fa na da wobɛkɔ hospital hwɛ mame nka asɛm nkyerɛ tienie mame nka asɛm nkyerɛ obi na kɔ hospital ɛne ɛka kyerɛ ne sɛ oni mogya enti oni mogya no instead of say obeyi sika ne ade akoto mogya ade asi ne so no ene o ma ne yire ekotiti kontomire ene okotiti meduru ene o ye green ene o di ni saa 1 month oko hospital na medical doctors na sa ka kire say still uni mogya na we na ote ho no ano ena nipa baako bi so firi eba hospital ho na nipa no so firi akurase
de bia odi kontomire de bia odi green ono so ye kofiri na yesi woni moja we no tena asidin se mimi ti krom meni moja de onu di kontomire nso a oni moja. Now se wo hia ehia wo a some lousy and flimsy thought bi na bi ba utini na se kontomire tieni o se kontomire ema moja anka woni ma bo e frɛ no wansane ko na mo ananka moja so ne firi ne hwinim se kontomire mo moja anka na mo anan moja e firi ne hwinim because kontomire eno na aboa wansane odi ni de bia enti de we a wansane esipe kontomire ni de onam ananka moja soso ne to nenso se sika ni moja se sika eye moja enti se akwa na ofire kura ase ba ni de oti kuro mu no the medical doctor na pa kire say you need money eye sika ni hia unti ama wo nam saa na wa ye hwea saa no enti yesu say mo mpe sika na ahunyade na ho nte no pebifa. Now let me tell you something. Enti wutie mi eye rules miensa ena me opatafo me de namu eye rules miensa na me de nam ene day a wo hwe mi ene 26th of June 2025 fashe utrim say making money is an action. Making money in life is an action. Making money in life is an action. Making money in life is an action. So nipa bi enya sika wa abrabo mu no eya na montuo bi na otu ye. So nipa bi enya sika e wa abrabo mu no eye anamontuo bi na otu ye. Making money is an action. Enti wo action anamon bi a wotu a emphasika mafie no memintu. Making money is an action. Eya anamontuo. Making money is an action. Enti obi wo ha anamon bi se wantu anamon bi a un sentiment nka sika bi. Obi anamon otu ye ne se wanfa nkopa adwuma o. Obi anamon otu ye no wanfa nkopa adwuma na emu wodi kodi kwankwansa. Wodi ko sai ni nua, wodi ko keka nsem bi fa ni nua ho. Odi kogu ni nua bi animu ase. Enti at the end of the day no anamon no otu ye no emfaso bi amaso. Enti making money no is an action. Eya namontuo. Obi betimi atu anamon akonye sika ewa asase de. Obi ani de nyame atwero afa no ho wa abrabom. Enti wutuwe wanamontuo bi betimi amu akonye sika wa asase de. Wanamontuo ebetimi ama wo wakohia odefuo bi ewa abrabom na waboa wo. Enti making money is an action. Enti when I see people wasting their time on Achia mountains, 40 days, 100 days, praying and wasting their time there, having the perception say God should bless them without taking any necessary actions. Bia na me hu ni say sabim prediasa o ma dwene mu ha if you say sika eya namontuo utu anamon na wanya onti fa ko no wanya sika onfa ensam enyiyi hu anu no wanya sika tienie enfa ensam enyiyi hu anu no wanya sika eya namontuo utu anamon who make good decisions be who take actions be in life na timiesi uye obi tu anamon e de ne ho kobo sikani obi so tu anamon de ne ho kobo ohiani
na omatena ensonkro nsu abrabom na omatena fom baako so na omatena mu ache na abrabo aye omo pasa. It making money is an action. You need to take a course. You need to take certain actions in life. If it takes you to sell, you must sell something. If it takes for you to sacrifice, not sacrificing in the essence of going to kill somebody, going to kill your mother, going to sacrifice your mother, your mom, your brothers, your sisters for evil gains. It's not what I'm talking about. But when it takes for you to sacrifice your energy, sacrifice your wisdom, your knowledge, your time, when it takes for you to sacrifice your body, you must sacrifice and get it. We want more say, Papa, how? Every action comes with sacrifice. Every action. Me, I've never lost any opportunity in life. Sometimes Jacob Tumfo, there's one word that he used to tell me. There was some people who had Jacob Tumfo catching me. I say, my summer differ no, I'm on my bass as we so. That's who you be out different. The way I will see it serious, no me who be that. The be a Jacob Tumfo catcher. Or see the way I will serious wa brabomu me who be that. The way I will serious wa brabomu. Say who say any man ko ye we say I know what taking actions against it no e mawrade anichi and me when it takes for me to sacrifice my time to make money, I will sacrifice it. I will sacrifice it and get it, because at the end of the day, my brother, when you have it, there are certain nonsense and rubbish things that will never come closer to you. You won't say, because making money is an action. And then action be na will take it. Action be and I will take it. Action be na will take it. Sister, young girl, young man, action be na will take it. You must take an action. You must take some certain legalities. You must necessitate certain functions in your life. Your functions be also so. TNA, making money is an action. After making action to make money, keeping money is a behavior. After you have made the money, maybe you took the action of a nurse, you took the function of a nurse, you took the function of a medical expert, you took the function of a teacher, a lecturer, to become whoever you have become in life. After taking these functions in life, the money you realize out of it, to be able to sustain the money and keep some of it, is a behavior. Some of you people, you have a very bad behavioral patterns. Your uncrophobia or honor, muntimin kipisika, because a subi womu, tibiabi womu, antisikano, and you rough now. You see, you are never here to live your life to impress anybody, me or Patafo. Till date, if I am to tell you the phones that I use, you'll be surprised. If I am to tell you the kind of phones that I use, you'll be surprised. Hey, let me tell you. Wait, yam. Me boy. Me phone. Me phone am use. Wait, me phone am use. There is no phone. There is no mobile phone in this world that I cannot buy. But when I'm use. Dear phone I'm use. Me use yam phone. Everywhere about we iPhone we iPhone 11 TNU me use iPhone 11 me patch iPhone 7 ye twam. She say iPhone 16
yɛbɛkɔ iPhone 17 adentia. You see, the mentality is not to look rich, but rather to become rich. The mentality is not to look rich. If I am to look rich in the sight of people, then I waste my time on luxury things, flashy things, whilst I've not yet appropriated any funds for my future. Enti yewo abayuwa bi wo ho a, yewo abayuwa bi wo ho a, utira ye yie ne watimi atu anamon bi. Tieni yo, yewo abayuwa bi wo ho a, utira ye yie watimi atake actions bi akwakohia sikani. Enti to keep sikani no is a behavior. Sikani no na ye usika no. Enti to keep that rich person no is a behavior. Enti one, sikani ni to iPhone 16 Pro Max e de manwa. Fa chire ne koton. Ne phone bi keke ne to. Ne yusu di ehia so obetimi aye call, obetimi a chat. Eno ano no asa. Enti se 16 Pro Max a uton na obenya be 8,000, 10,000, 12,000. Now the emu be 3,000. Akoto phone foforo. Now the 7,000 aka no. Wo di aye investment in our account to net da ho. Their ideas, TNA, and behavior. Keeping money is a behavior. Obi oha, wako share obi owo sika. A unim se we obetimi aboa me wa brabom. We die utimi se eya anamon bia me 2 ye ene honhon konkon a oba mu ana mmatimi ahia bra we. Ammatimi ahia sister we. Enti we die e wo se me bra me ho ase. Behavior. Umu ade a sister emfa nkoho. When in Swadi and Fanko, we dre and Fanko, Uncano and Fanko. Now, won't you mean track Sikanibiantro, Sikanibia is smart. Hey, and Koya who say win him, I was Sikanianim. Now, win him one card as some bravo, and to wish yes, Sikania, Kawanutum, now you who said you wouldn't him shino. When I meet rich people, I pretend as if even one city I don't have it. When I meet rich, extremely rich people, me who say, you will not even obey me because papa, now what radio so I will be teaching you there is time for everything. Bless my life. You have to give me something. So I'm not here to make you feel say I know. I must hide whatever that I know. And to keep the rich man, to keep the job. Ejumana we being to keep it, is a behavior. To keep it, a behavior. A subaya doubtrim. Adwene bi ekura wo. Ene said your sister wa home bras yesitie. Said ye usi wo akrokro bi na de bia wo ni sikani ni nam. Na otiti sikama no oboa wo. Ni watimi anya baabia gina. Obi awo yebusa $100,000, $20,000, $30,000 kura wunya into future no what planning is say and so what me akonya bema e de ne twempena a bema no wato iPhone 16 Pro Max e de amam na ade na say sika no one kan kire say onfa ma ana otode ma wo no one fa kira nton phone no amfa nton phone ketwa enya sika bi anto account mu enti obi o ha adwene no awu empare me say opatafo meto ade a ne boye $10,000 edi ekura abramini $100,000 abramini $500,000 abramini $1 million eda ho I was say meto ade bia eye chicken change it is opatafo mi yi 100,000 Ghana cedis just 1 billion me want it times 100 and yes sir me fan show sana me sune me bind here maintain 1%. The 1% are metam edia free sika mu no na me de koye me spiritual adwuma me de kotua tight and me de bar for the man crofo na manya spiritual nourishment na manya spiritual force and power na matimi de pushi e wa brabom. Enti ye wo ma bi wo ha
me show mu e TikTok, me show mu Facebook. Per your appearance, any dear way, you know, it should tell me or Patafo say, I didn't say a new to I didn't hear. Because Obia uni investment plan uni she when ya bema or wosikano or bebwawa. Huh? Uni sikana koto iPhone 16 Pro Max. Uni investment biya. What me akwa jip rent otimi ajibe $30,000 e de akwaji islegonfie etim oba islegonfie etim ena uni investment bia ho investment bia ni ho investment bia ni ho but watimi on madwene bia wo mutirimu ni say enipa de fa ho to class fa ho to level adenti na wasa de ho koto uko katiro bi say why your masters abla classroom kura unsi hoda adenti na wasa uko katiro bi say why your masters abla classroom kura ukura HND usimaye degree enti beduru mre bi no kura ni dead ya wani begu ase enti obi wo hono mu a munye smart investors munye smart investors huh? Munye smart investors. Munye smart investors. 1,000 Ghana, 2,000 Ghana, 3,000 Ghana, 4,000 Ghana, 10,000 Ghana na. Mu tutuguna, mu hunu sheno. Sesika no. Oh, say u pompi edi investment. U di to shares. U di to fixed deposit. U di to treasury bills. Sister, you will never become a liability in the society. Enti de biano show off. Where you show off ni bema. Where you show off ni ba. As a sister no, na adwini bi as wonu obi wo competition. Bra no as wonu obi wo competition. Enti de biane he or she must live a life to impress others. I don't live my life like that. Enti na Yesu ka kire wo mo no, o say ebi dia ye 10 talent, ebi dia ye 5 talent, ebi dia ye 1 talent. Minia ebia na sikani na ko hia no ono no talent o me kan kura kire oba bia ni talent bia talent na wan usua de kura nya o masters and sister e obama ene be ma o talent apie ebinum adwene wo mutirim say talent na ye ka ho asem no eye say obi obobo ana obi awatimi aye gymnastic bia na masa sa ne ma nyina nye talent o talent nyina ye osika se onima me ka kire o talent na Yesu kan na yesika enti ebisika ye $5,000 ebisika ye $1,000 ebisika ye $500 enti se $1,000 $500 $25 fa sika no fa koye investment ko Apple company Coca-Cola company Amazon Facebook sanyoma wenyina no omutonton shares ewo ho enti the ability and we will get to there. Oh, enti behavior bi ewo utirim esubi ewo utirim ntino you can't keep money. Mamenka se minchiro ene wo a wo hwe me no fatu utirim say odifo opatafo say you can never solve all the problems in your family if we say abusia a problem et say Roman anase Anglican asodan yensi wie da enso afibia ye bo ho afode nanso wo hwe envelope no so a ya tworo so say in aid of church building abusia problem et say Roman asodan ni pa che yensi wie da wo enso afibia ye bo ho afode enti oji envelope no na hwe so a et say uboso matro also say in aid of church building sa na onipa bia wabra bom ni wabusua mu tie untimi nsolve ufie abusua mu problem e ma ne nsanda enti kakra na ubetimi no wo solve wi a na also de kakra na to ho na de apa brabo bia bo o de apa brabo bia bo enti keeping money on you ebia wutu anamon bi
Uko eyie ewo sekyiregyama ase ewo akyem akwadum uko enkran eyanamon ena watuo no ena uko hia sikani bi ekwan be na obefa so a wodi be kipi sikani no ha ekwan be na obefa so a wodi be kipi sikani no eye wadwene dawtirim ani usu adawu obehu anu akọ disrespect no obehu ana familiarism, ungratefulness, too much talking. Woman instructions are on this. But you see, a woman lose it all when she literally gets to 30 years of age. The life of every woman begins, to some of them, they say 18 years. But I dare to tell you, or I bet to differ and tell you that every woman's life begins from the day that she literally had her menses. Huh? The destiny of every woman is different. Your destiny and your life began from the day you had your menses. So to some of the women, they had their menses at the age of 11 years. Some of them had their menses 12, 13, 14, 15 years, 16 years. So approximately within the time frame of 12, 11 to 18 years, that is exactly where the life of every woman begins. But the life of every man begins at the age of 30. So by the age of 30 years, a woman will start to undergo a process of fading. So your beauty will be fading away gradually. No matter the the makeups that you put on your face to fill the potholes or whatever, you will start fading away gradually. So if you are fortunate to have had the opportunity to meet a man who is rich, well sophisticated, who can help and support you, sister, don't go there and be thinking you are educated. Now, education does not put food on the table. That artificial thing you have, which is the certificate, it will not put food on your table. Be smart. Be smart in life. Be smart in life. I love women who are literally smart. The last thing is, now, the ability to grow your money is what you call knowledge. Sister, when you have $10, $20, $30, the ability to create a multiplicity of what you have is what you call knowledge. Obi wo ha woni nimdio. De bia obompa ye ka kire urade se. Urade mani dwetire. Na onfanye bibi nanso utimi nya $50 na wadi. $100 na wadi. Because wadwene we utiri mu no, ufi say $100 de enye sika. And because of say enye sika ntino, wadi o twen $10,000. Sister, life is never the way you think it is. To some of them, they will ask God for $10,000 and God will surely give them the $10,000. And to some of them, they will ask God for $10,000, but yet God will give them $100 and challenge their faith to utilize their brains to create a multiple streams of income, to be able to create a multiplicity of it, to grow the money. That is why Jesus told the people, he said to some of them, they were giving 10 talent, others were giving 5, others were giving 1. And the one who had the 1 talent thought that it was not necessary to reinvest. So he literally went and buried it under the sun. So when Jesus came, he was very furious. He says, if you knew that, you wouldn't have been able to utilize your brain and create a multiple streams of income out of the little that I've given to you. You should have given it back to me so that I would have reinvested it. That is exactly what Jesus told the people. Enti obi wo hwa ebi na make no the ability say unye nyansa koma na abrabo na uwo mu no wodi wadwene na
kakra na beba wo nsam no watimi adadani na aye enhyira ede ama wo no eya adwene da wutirim tienie adwene da wutirim adwene da wutirim se wutimi nyanyansa akoma eni nimde edada ketua nani a me pacho etimi dani nhyira de ma and you don't need $100,000. You don't need $50,000. So you need a seed from great Yahweh so that you can sow the seed. You can tilt the ground and sow the seed in it so that it will germinate and become plenty in life. Enti wo tenase na wo hwe sika afa wo nsam wo abrabom a enka wo betimi dia ye bibi wo abrabom na so wo bi wo hono a kakra na ebeba no ahye no kakra na ebeba no ahye no kakra na ebeba no ahye no eye knowledge nimdie na woni enti Yesu oka kire wo mo se omunim se sika no omutimi mfa mmobra enko mo ka kire wo no na ono adi sika no ko sika korabia ye ka se sika korabia eye de ya eye bank. So Jesus, he understood banking. He knew whatever that it takes to invest in the banking system. He told the people as at that time, he says, and komu ni man confess kanimra. Intimity way, umame $5, umame $10, umame $100. Me wa dwini nyansa me te hono mu a umame $100 cobra next month ubeba no na aye double. 1 year bi umra no na aye times 100 of it. Eya dwini nyansa. Me pepre me home fa me home koto baby because I'm not literally living my life to impress anybody. I'm not living my life to impress anybody. I must tell you the truth. I am not living my life to impress anybody. I live my life as how I want it to be. When it is time for me to buy something, I buy it. If it is not time, I don't care. I keep my mouth mute and stay silent and work hard towards it. Eti Yesu di shemutirim ene bebre mabamu abu. Ase Yesu adi mu hwamo. Enso nye Yesu na adi mu hwamo. Adwene ne emfitiase no asofo bi anamo ne wo monam no. Asofo na anka nyame so no kura nkyere mo. Enti mudi mani nyina ato heaven so. Ena wo twen heaven. Na Yesu no kura na heaven ye de dia no. Ose mompre ahunyade a ehuntie ni bi mfa. Na ada mo mabamu bebuo no. Hwe obi wo ho a ni ti ye ne ya. Obi wo ho a ni ti ye ne ya. Odi ni nyina akoto Yesu so ensu tipaye no konom F-pack bi onum ayi Tylenol bia na nka tipaye na beko na Tylenol no ye de ntomago na eto ye de sika eti de bia sister ne mpa ya wo bo nyina no tipaye ensu ohia Tylenol sister bra muani nda ho ate muani nda ho ne tie instructions obi wo ha o man instructions on fa utunufu a on fa ono ana adwene bia obi wo ha okoye bibi mesi twen menye ade we this on fa ono ade na adwene obohu ana nioma bitini na nioma asai na mi nhyira wo bye bye.